Abusia for me di yachra. So opa mamre, opa manie, opa bia dia na ye TV. No. That's it. Mene me man Woraworaman ye nyina ni age ensamanfo kora ni age wow ensamanfo ni age sa adentia sa ekomo de wache akonwa na da ho ache enti unse na nanmo adidie ba hwan na ema waduane cheso obi nyi ho a ogigi aduane ama wono enti nne ensamanfo Woraworaman ensamanfo ye na nanmo wono asore womo ni age wow ada wo hye ye wurabo se wo bebre no de hye brantia wo si pisita amna be hwe kro no so ama eno ana abamu eno ano no ensesa ye okay brantia mo chan ensuo nkan ye chan Woraworaman konwa no ada ho enfie se ni akonwa na da ho enfie se me ha mani aburu mfiedu aburu mfiedu wow ena aberwa mepem so enso nnadie enne hwebe akato na bro na apem yeda se enti asembe na abeka kira Woraworaman nyina ne nipa domo a abegu wachi ekodipa be apem bebre no mufiri Woraworaman aba ni je asembe na woka kira omu nyina ne omo a womo wo fie ni America ne se ye nyina ye mfa aseda ma otwedi ampon ye wuro opem so asem ye koye no kodanda enso so emre no so ye no obi anka se eneka ana echina ni aberwa me kan se obi amfa aseda ema nyame na ohin na ye sinu no ne da ya enne ye so akire ye wura no ye mfa nidie ni obuo emwa no no mesuma santeman won mo wo fie nso won twen ye ba okay ye ba pa ye ba obi anso hwe ne ho ye eno ano no efisa ni gie no enye ni jeketwa enfie dukom enough esu empaibo enti ene de ni anyame beye ya ena wa ye no na na pesa obo udin bio na Misra otu fontan kese kantan kese se tikre kese bana na neme ya ba na na neme safro ba na na neme asare ba na na neme sumpa me na nana mo de besom sigedwa efrititi sa sumpa no na me safro ba otoso nyensa ne beto aso miura san enne twedi ampon ambasa ye dom ne asase ya mponyina moa asi aba be hwe Woraworaman enne emfie bedu ani akire nie Woraworaman anya manhene emfie edu achi enam so ama bebe gina yi aye krobia yirefi kotoko fie menu kasa ya ekobo no nsun ena nananom nyina duoso wonso apene so aka bidia tachire se Woraworaman hene ense bi nchire osante hene amakwan amwase bibi akire no sabre de waso afnamu esai one natena nkonyo nyina enam so ya ba bedru nana abna safoa arewa ne nchen manhima ya Woraworaman se ye bisane se enne ne wahunu ne watie edien ene wo ka kire Woraworaman
asanteman ene Ghana man nyina na Woraworaman emu akwaba Jaso bro. Woraworaman ye nyina ye ni tua adebefa akoso edien ena obeka de edikan Yo medase. Ne edikan meda Nyankopon ase. Na ne etoso mienu ye wuro te kokoso. Asante wura. Ndi aseda kese seda piesie ana ama no. Se ono a de ne nyansa ato awrawra nsam mfie duni ama nne asumdue aba rawra me dana se eburu Woraworaman sabre rawra enya manhene enam wonso wadwuma pa wabotre obatampa eyeso afutu edikan bɛyi ɛna wode ma obɛyi abrewatia yo me da se afotu edikan ne nananom asanteman council wo ma kan nyina se abotre yese unya abotre na pese uku abo atate a ɛna uhu na koma ana ne brebo ne edikan me sre ne sa abotre sesei emma ya ba wiase no yesuban bi enye na wo so bedi akire nso a ene ma be se nti ne di kan me sre na abotre afei santeman council akasa ese ne na nya ntia ne adi koma he kan nyinara asantefo a wo ye man tamu ho wo ma hemfo ne wo ma hemma me de me ne wo mo na goro pa minimum wo so ni me pa mehwe se wo man he no ye de ho beka ye nuanom ni abesom ye wura ni edi so bie mu miensa so se nokure o ma nokure eni nanim wudi nokure a akonwa no me sania me ba be ye mfie eduonu ne de ka ho ni mahu sa akonwa no se wudi nokure ma no a ono so di nokure ma wo hwe wo so metu enka menye obi a enso etomre bia na niam bi ye me wanwa enti mesre no efie aduonu ni a eburu aduonu a matena akonwa no so yade de wo ho enso so me nananom ma me nyare nkwa akire evisa wo mnim sa adwuma kase eda me so saa so na me pese ono nso osua me na sa me ti ase ya me nwuye anamo amatu anna ye wura agi oba besi atumwi sa na mokro no a ena me de no befa so na odi abesoma ye wura eni asanteman wasua amamre eno de ehu hia pa ndase Woraworaman rawra ebra na akonwa yi eto empani mo challenge be pa na edien so na ade beto obey animu se obetumi edina ani ahwe ama Woraworaman akoso afa ne ntoma pafira yo challenges de me de akonwa no me jedi se wo mo awo me se me meso akonwa no enti challenges de bebre mfie duima nya no easy de biara de so na asem a nana hema ye ka to me so enso sia ne se me nya ye enti no wo ka kura nya masem challenges enkwala memowa a ye nka hensem se ne ye wura eta aka no memowa nka hensem enso mimi kuro mu wura de ko ba se empanimfo bi ehye nkwala achi ena won mo ka hensem ena de hwebe ni nyina eto atwa sabre baby a ye we obama so ene atwenye mu se osantehene beba na waba be chia ne manhema ene ne manhene de enhira wodi kaade amom de tosumienu wodi ama won wodi kan de nsanfuo abemma no akwaba abono atenase wo hwe se sabre edom pimpima koma wo ye Manhyia kotokofia na ni nyina no no kire se rawra eyo oman eye asanteman ya kire se odimu eyi papa na ene osantene ahye ne sa enmonyam Woraworaman ansa na mobedru Woraworaman mu no dien na wo ka kire oma ene onananom a entumi ama na omo ehwe wo etie wo ewura bedase nokura ye nyina ntumi amba na kakra me pese wo mo tene se ye wura te kokoso
ɛnɛ wabue kwan wama nhyira kɛseɛ efiri ɔsoro ahema mu abesi wurawura ɛne Manhyia yɛba obi anya abotre yɛmpɛ keeka yɛmpɛ kyiɛ ya megye de sɛ ne yɛkɔ so yi wɔn nyinaa hunu wɔ hɔ life enti abotre ɛna me deɛ mɛka sɛ wɔn nya na yɛ bedu a kakum yɛgye no kwaku anum yɛde nsɛmdɛ no ɛbɛbrɛ wɔn yɛbɛda ase aberewatia ɛna adware wie nsuo asa ebra esemu no ne dwumadi a etoatoa so no nyinaa no yɛde yɛni ɛbɛkyerɛ rawra ahemfie na afei no yɛde atoa so amamo yɛde mase ɛma mo no hwɛ ne tia pia ye mamu akwaba sabre yensa aka Right Reverend Dr. Kwabena Opon Bishop Emma Asoreben the Radiant Church International. Yeda say mene ho kase Manhyia na ye gine ono so dihye ya ono edi nana safro ba otoso miensa enso akise busuani ebreko no a wo sa esofopon esofopon da roma ye mo akwa abai yeda wase wadaroma enne yehu se wo ye sofopon na ahensie nso no wanya mrani adaje adi akire edien na edikan obeka de ne wode wani ehune ho yo me da mo ase me da mo tiefo ne mahwefo nyina ase em se ne ade amahu na very historic ade a adekese adesua de kese a enne me de mani ehu ewo Manhyia wo opimso ahemfia yo wadaroma waye sofopon ahenie ene asore edien na abeka fa ho nsonsonia bi edemu ana yo me da wase ensonsonia biara enam sanse ye hwe tworo mu a ahenie bebree wom onyankopon esi ahemfu bebree ema wodi Israel ne aman bebree so na enenso ahenie ene ni yehu wo Bible mu no ensonsonia bebree bi anim wadaroma enti ne sabi unua odehye yede no wosoya kire osantehene ama nananum nyina ta nachi one ne nkonya sofo nyina wadaroma edi afutuo na wa wode ebema ohena wabe ila wase ebise ne ade asie ne ye anije sem kese ma Woraworaman asante man ene nkanka mabusua mi so mi demo bie mi nua kuma no ene wanya akwanya esoi akire opimso mafutu kakra ne se ahenie eye ahombrase ahenie eye nkambom ahenie eye se odi mpuntu ebebre wo man na menim se mi nua na waba no oye ahombrase ni na openipa nyina ti menim se onyankopon beboa no ama odi mpuntu kese ene bia konye aba Woraworaman de abesom asanteman wadaroma akonya to adehye ne pere wepe ekodifa mpempiri a eta hunu ne etaate na ekame se efa no eya sore ede etie de waba edien na abeka ede akire enuan mu ebe pereye na ne nyina kine no abeto baako enaso no onu akade na abeka akire wo bira wase em se akonya de eba akope adehye nso dooso na eden a obi aye odehye na so oba akope na tena akonya so as a politics eba obi apre ba ne obenya no political party ni nyina masorali behind him megidi se pre awoko pre ye no enkire se wonyina nya anua no tina meka ne se obi bia ro pre akonya ne bia wanya no enkire se wonya obusuani na wontumi sisa wobusua eden mu ana ofire ti ye nyina afisa bre ko bia ro pre bibiara a wanya no e wo se ye ba ye ta ye nua na chi na ye boa no na Woraworaman ye kra behwe ye de besoma santeman obiara emeba meta na chi obiara opribi obiara ye odehye nanso e den re obakopɛ ena ebetena so ne ya wanya no ono so ye odehye oye nua eti obiara meta na chi ne ye nsom Woraworaman ne ye fa mesoma santeman wadaroma de atwa to emebunu a obehwe ne obi kura bompa hye wachi yom wodium na sabisabi ye nkodi atutu asam de keka ho
aba ne sei no obehwe kra no akire obebisa no se me de asumesi na suma me na enye ono ane pedien na beka twato se oyesofo pon atwato to me da se ni ameka ne se obabunu biara obeye tutu asem woni asi akire no emra ne obedi sanse emra wo man mu na nyame asem mpo kire se yemfa nidie ma wona wokono sene yen eti bira wona kono no na yahemfu nyina beso yi etwa se ababunu biara bra no ho ase se na nyame asem ka na wo hye tumi ye kono ase ne yade nidie ma no bible say we should give honor to whom honor is due say yamfa nidie ma wo se mabunu ayefiri o man mu a na ye gu yahenie ni yakonya na anim ase ti yesere mabunu nyina se ne yasi nei obiara mfa ho brase ne ojo emre no ho ase hye tumi a onyankopon na ayi ama yen o hye na se ne nyina yamfa ya ho odene enta akire na meji di se rawra be kra be hwe se ne na kan yete no right reverend doctor ebeda asipi mesome da masipi minia ba mini kama otire nkwa me hu se ya tutu powder da woni hwe camera ni yema me na powder ne atu egu so saa no mpa cho free na ba me free rara okay wada roma medu do ananfie do a akonyo ato na enne yenya ohini eno ho ne jebi na ama powder dia force me nyina no kware pa enfie be se du anase du baako ena akonwa no toye na ne awurade adom wayi abrantie kama amaye enti ye danyame ase enti Woraworaman de ani age pa eni ntira matu pa da gumi hui madam Roma mo amfiri Woraworaman ne mota akire mba mo dodo be sei ye doso mentimi nkan ye doso papa ye doso pa ukwa ni mu da dom agu anya ni mu ketwa ana dom so eta so ye dom ketwa ye doso papa die ni mo expectation bra yenya manhene abetena akonwa yesu ye hia odo ani mpuntuo sana wa be o ya abrantie bi anim youth for program enti ye da nyame asese ya nya abrante de hye kronkron obe paje kro na esu ma youth for na nya adwuma ye eno ne ade a ama nkoso hospital chese schools aba omanim ene ye hwehwe ye gidisi ye ogide wo nyankopom se nyame be boa na mana ya mai eda se enchai osandehene ba ho oba enso oye bi kama edie na sabre wabeduru na boboa no yi obeka ade a kire osandehene ibo mi bo ka se mi da fom kura na mi kasa na mi ko to due na santehene aye de ye da na sai da sikadwa no so ye da na se onyame nhira no asantehene aye se Moses a wodi edom ani no de Woraworaman bedu ye bo sha asase no so eda sipi yo wosme da mwase sɛdeɛ ohunu ɛyɛ kontinase manhene no nidua paa nimpɔn ya ɔmo ɛkwahwe a ɔmo ɛnkyɛ nti ɔwɔsom na aseɛ no a baabi a ne nua abɛtena no ɛno no so abɛtena ne nkyɛn ɛdi num ato num mu akyerɛ dɔ nso ɛwɔ ne nkyɛn nti anuafoɔ paa ya ɔmo kwahwe a ɔnkyɛ ɛna ohu ɔmo sabre sabre o hye eye man panimfo a edi asaya na eye rawra man no emma na ogina Manhyia aboboa no hane mu se a odi asa ekire enije ene eniso a ene wohunu na onsaka afri krobia yirefi kodoko efie ebra omanhene esai ewie ya Woraworaman kotoko ena sabre ohunu se emrantie ejira ho ne nyina ahoboa oye ede atwen omanhene foforo nana safro ba otoso miensa Woraworaman manhene foforo kra wei ene entwene ne fontom forma wode atwen no se obeba na ode edi na chie na afi odeno wagene bababa ene yoyoyo ede no akọ eye efitie mu
Ye pia bonti ha se edom egu ha enye edomwa ne senti yenye nua ba ko a ono so ye bo ne hire fite ma me akwa abai Ramase wada roma dien e na obeka afa ene ohin foforo yenya no e wowra eman mu eho ene ne ayeka nyina ne se ye do tweda mpokwa ame ase ye da tumfo nso ase ye do bibia ase bi se ne asem de na raraman yate nyame ayiye de amaye ama asumdue abarara ejidi se visa ata me ko nso enkoso eni mpuntu ayehwehwe ni na raramansa ebeka yadadananom ni na ase rara mahima na nasafo awerewa wa akokode pa one na tena nkonwa ni na nananom omuka hu ni na omo akokode omo ofie nso omo hwe ekwan se ebefie abedu rara nso yadom ni na ase so omo ni na omo mpaebo agira ye chi na pa ama ya ko abedu sabre ne nananom ahye ye nuonyam ntina ese ye ba ya enije mu nko a amase yeda also wase pe Yadi kunim yedi ko yebese di biem rara man ene opim so me ate denne rara kotoko ene yanya yeman hene opim so amakwan se ode rara man ahye ne nsa yede na ase bebre eye nije ye ya hoaho ase nne de ya twen ya che na nne at long last yanya ye hene yede opim so ase se ye ba ye waji ye fa so no ma bibia ye boko amaye yada na se ade enane ama wani agi a ogi ase me pa che wo rarafo ya besi ye hene nti ya besi ye hene ya si awie ntimani age nti ya se me diasa rara mindful ya besi ye hene num nyina nti ya se me diasa ti me be diasa nkasa ya si ye hene awie yeda ase